nyana do bi kan wa wona wo kro no enti o chiasa no betumi aboa papa ama Ghana eye unemployment ne de eso ate Ahenkan FM on applying for a juma. Ebi kind of entertainer competency based training. A demand driven industry led into programs that are in demand are the ones that are run. Into obey because program in demand and yes so be one katana no say na when a juma because again we are giving them adequate hands-on and then the soft skills are a bit one summa and also no it me complement the entrepreneurial skills to obey entrepreneurship obey TVET English TVET mathematics I had one man with me a measure in your money to the accuracy and no it me a guide my finished product now obey no a fine the finished product no share fire it has effect on the patronage and again the standards now standards no what the industry has supported in generation industry no and just a standard way into because they have gone through the industry certified standards in it, they are able to fit well in the industry. Apparently, DBP upon one district, one factory, but across the country, we have technical expertise and as a SS, Emma Omwetime Abwa. In that, now with the current program I am running in TVET, Ebebuama Nkorano Etime fit into the government one district, one factory, as well as the manpower requirements of director consent. Abusianfo wey deputy director general Edma TVET no Ora Dr. Pra and Ahenkan Nwati and wadi AP so HM Zabano SAD you start initiative ade aba you start no so ba beboa na timi asoso wonom so a me no kasi omo akasa asuasu adwuma e won chen omanya akonya anko TVET education no enso bie no wonom enso so ade no o chese you start no ba beboa e pa ba so nyuma keten no enso asene amemu enso apija questions and Numa, so we are mason, we are carpenter, we are hairdresser, we are tailor, and as a fashion designer, and as any other trader we go to piano. Apart this Jessica Putobia to as part of the youth start no Omampeni and Chekoba launch or launch then the youth are encouraged to look for that facility. Now one casano wait to me at the set up. If you are yes kaka crazy and or the best set up in the business because if you wanna work question and as a for epic. That moment so kakra a beboa multimedia dane no or the good quality finishing na it me a support to nature in that case obey me I benefit from the you start again we've also established what we call the TVET voucher program and on voucher program no under the certificate level that is the national proficiency level the abano support to or move some funding and no the amount what we call startup capital and some basic tools and equipment and also no ebuama yetimi expect abusianfo ani wano ena opanyini kwankyerafo abede kyera wo hye technical and vocational education training TVET adwumadie no eso eno Dr. David Pra ena watenenka ene anopai ye bo awram ewo awbambo enso ensem emu na wo awbambo ensem emu no ena opanyini baako no eka eku a wonom ekasa edema National Democratic Congress NDC amanyuko no Ora Kingsley Amaliba wade atuja ejrem SMPPM no kasa de awbambo efo no chichupa police fo no sabi mladua empladuasan sedo mudo mujumade no mo se no asomo ne sabi kafracho awudifo ya pe agese ha dwene pa o hye se de omoseme etututuo na ense obete so ye ne nkrofo bi de asi ani yakum ni pamienu yakum ni pamiensa wo hye se eno ha dwene papa no panyin na ni bra kura mpa wo kan we ni se ene enja ya na watu imu a ukopiemu ewo nkranza eno enso ewo bono patam wono ma wo kyerɛ sɛ owura bia friends Albert Donko wadi ficha pol aduonu enwatwe owura yi kyerɛ sɛ apolisifoɔ sɛbsɛm pradua so wɔn ma tututu ama ebi akana wato nanam ewo ensia do akyerɛ sɛ wodwene ho a wontie aseɛ wotie aseɛ nso a wonwene ho na no panyin kyemu sɛ ebra so sɛ apolisifoɔ no sɛbsɛm pradua so mudwumadi omudie no ɔmo firi aseɛ Kenya wɔn mo no ɔmo hwɛ so ɔmo de mamra ne bɛyɛ
adwuma sabio se akɔkyiri pa kronfo amamra ne se fa ne kɔ akɔto afiase anase fa ne kɔ gyama mra na no yɛtoto na no na mra ne bɔna ɛne onye obi na kuma atwibo si akoro de tiri agye akyerema na no atimi aboa na kɔbasa mu de tumi nsam na temamufo no mu sane tuogu won so na mu kunkum bi dia na gyese no no hu ne se enyoma entwa yi. Who police ni na mabontimwa. Excuse me to use this word, but I have to. I see that policeman as a murderer. That is the way I see a policeman in uniform. I don't see him so be a obebome nkwa hoba. Me hu so obi obeyime nkwa afiri. I mean who so ye ni so me hu the same way. And I look around and see this men going about wearing black uniform with guns in their hands. I feel frightened. This my sentiment have been shared by the chief of Nkranza. Abraham mabunu no ye kire bodompem ede mumume ekopi na himfie awie asefem na the behavior police for adopt no is very dangerous, and to me the earlier we all raise our voices the better. Look at the consistent killing under the police abedonko according to the source and information yenya no abrantian so ko fa ne mpaboa na otene kan mu a otunu kwan okohia armed robbers ye je hu ne o mayina thankfully obi anwu no mudwane ba o mochi. I don't know that for being common or say, I'm Robert, some boy, a chrono, microphone to me, a pussy for more minimum. And I do for the few 1 year. And a pussy 4 day unregistered car, private car unregistered. Na ora doctor Ahenkan di no ho me ya to di brem ora Kingsley Amaliba ade to so biam kire mu se enwu benya pa se police sadom me kire Inspector General of Police ora Dr. George Akufu Dampare onkika no pa ai this your any celebrities for no challenge and no say wo bom so aso camera sini so na wonam ya na wo chena ene wo chichi bom na wo chigare na jase oye nkwan ni nyina no o de ba social media so na tese ampa obo adwuma wo chese da binya de hia nie ebra so ese wone eye na pamfo a wonom ehwe ne wo maboa ma adwuma die no adimu no wonom konkunyasie na wotu wonom fo pa sa de be ya wo so betimi aye satere wo dwuma die no na timi aboa eye wo ankasa adwuma na afi so aboa timemfo na amagidi atimemfo no ewo police dwuma die nimu no etimi enso afantoma pa afira. Say intelligence gathering they could have known, given what happened at Ajura, there have been enough a precedent for the security agencies to act wisely to curb the anger and lead it to the massacre in the town yesterday. Anipa 5 or 6 nepra abaku so hwenem cause de benyo. How long can we live in a country with this kind of a situation? How long? Dr. Kufu Dampare, I think say Kanesia wonam is it La Paz. Na wutua kale wole kano. Na be wonam bia camera use is enough. I don't think that is enough policing. Kobe transform the face of the police, but it appears that day in and day out the integrity and the good name of the police is winning out. I fear towards 2024 given the level of the policing we have and the behavior of our security agents. Yeah, Kasamafo ni mu baako edema National Democratic Congress NDC amanyoko no ora Kingsley Amaliba ana wate nenka ewa no pano nsi Akan Kaseibo so egusu ede somwo ewo Ahenkan 93.3 FM so Facebook live, Ahenkan 93.3 FM YouTube, Ahenkan 93.3 FM eso na abusuafo ODI electronic semen kancha se waba wade nyoma agoto no erodo na no ana wade aba we home appliances no wa wasitena mu anika ana afenso no ufie mu anika nyoma agoto beboa pa ni nyina no wade aba or the TV aba or the fridge aba diffuser aba gas cooker aba blender aba kettle aba washing machine ede aba chese no mani doors abusiafo wo de ani se oni ODI electronics eba bo enkomo na enkomo esi people pe eno ano no onsa ka wo de na eno mani so nyina no ne boafo eda form pa o affordable obi so be se o affordable form ni nyina no ebesia wo joint wo na wo chese menga josi we so wa mu akonya wo se betua ne kakra eso ade kwa na wo pe no ebo pe no watabiri wa de ede amount ODI electronics ne Ahenkan 93.3 FM ebutu dan kromo ewachem aboabo anopai ene ne mo komo ewo 0550 900 600 0550 900 600 ana 0546 557 175 0546 557 175 eno ODI electronics nyankopo adom na adomfo no wade dom yene na yetinkom a memenda a ebeido eno mebo semene da toso aduonu enwoche ewa fimpi no ene aduonu mienu enso emu no Saturday
28th of May 2022 yɛnyina yɛhyia mu enso ɛwɔ ɛyɛ Achem Asane online sport yɛkɔyɛ dɛ ɛyɛ UEFA Champions League no grand finale no ɛtodwa na final no ɛne yɛde ɛbrɛ wɔ ɛwɔ ɛbɛtodwa ɛwɔ Akosibro ni kromu Stade de France ɛwɔ ɛne ɛtodwa ne yɛso yɛtena ɛyɛ Asane online sport dodo na no first no na yɛfrɛ no Miami Hills Pub ɛhɔ ɛne yɛkɔ ne yɛde live commentary no ɛnso de abrɛ ba ebia wo bia tisia ɛhɔ nom na yɛfa emlaw na dwumadie na kasa hyɛ aseɛ ɛyɛ anwumere no nso na mmom yɛ de yɛbɛtena ase na afei na godie mu pesepese mu fo na dwomadwa no ma pesepese nneɔma mu na we ne se yɛ mo akonya yɛ se wa bɛka oka na wodi a na kyɛ sɛ yɛde wakyɛde de ama predict and win bɛkɔ so saa nso ɛna ka sɛ quiz bɛkɔ so kyɛ sɛ agodie mu nsɛm no yɛbɛtoto no wo we ne ane no nso so wakyɛde ɛwɔ mu a sa bɛka kasahare fo no so bɛba na ɔmo so de aba bɛ yentam so eto so a wonim kasahare no rap no wonim yɛ no bra na oso so bɛkyerɛ wo bɔbrɛ enso ɛwɔ hɔ na ɛno no nine pepepe ne afirisi adwumadie we nso ase kama mepa kyɛw frɛ mpanyinfoɔ na no ɔnom ɛmɔ kɔmɔ 0256 23 87 13 0256 23 87 13 siaye ɛwɔ hɔ na yɛfa dwumadie no enso ɛma kama na ɛyɛ dwadifo ma wɔnom so ɛwɔ ɛyɛ Achem Asane a wɔn adie entosi dwumadie pa na wɔn adie to tomato no ɛno adwuma na wɔn die na ɛno enso so ɛna wɔn de aba bɛto dwakyerɛ mu sɛ ɛbɛbɛm no kasa die tomatoes no edebo ne kwaso pa akyese nya agro tomatoes no kwasoro akyese odre nwa akyese onti ase eno enti no amo stress mpanfo mfa no ma engu akwa mu se de be ya enuoma nei ye no anaja ye de yankwan ne ade a tosode no se de bo ne kwasoro na abanhye na wonya wo bibi se de be betumi enso aboa ama no ma akọ eye enkan wo ne kwabena akim na ebo eye enkomoyi Send my bonnet 5 cities and 10 cities. Man would break the Antos who had the long sabon because of black. A unit in there 25 million. They say, we said, tomatoes, they get 4.5. Tomatoes, when they are missing, can we said, and never first, Adaka Bakubu at 3.5. But you said, only you see rubber black lady senior man. And then I say, I'm the other cannibal at the man they say, never and 9 5 cities, 20 cities, 10 cities, Nancy. To tell June, July, when I never from Joseph say, no boy, I think. They say, Adaka 23 million and 40 million. Wey a gadifo a wonom ewo Achem odan eno ewo bremu efifiri mansemiano ma omode eye entosi wugimedie pa no mu edie ai tomatoes no ana wonom so aka ade atodwa chem se isi ade hwa ye den enso ewo dwaman so a eno so yedi mo ensem ade ama wo no na busuafo mayefa nkrofo ama so de kowie kasebo no ukopie mu enso ewo eye wo chemu se eye tawisie yi mekire eye wi yi wasisi ano wakokoye ho report na report wonum ekoye no eye global tobacco eye consumption no wonum kire se wo hwe wiase nyina de a wonum amonnom wi ne anuboni no omugusu agese om ejai to omfo pa wiase afa na nyina no ekofom na enso so ba eye bibimam ya no ma ene kire se eye ade se ekosoro pa agese enya agro we eye tobacco at least report and I want ya omo enso ede aba na omo jeso hwe aye 2007 wonum na ewo hanji chemu no aduonu mienu ene achiripo ensia na ebedu 2019 no esote ye ede ba eye hanji chemu no eye du enkro ne achiripo ensia na sabre isuso de o hwe se de sebe eba fom na chese wi bia no agusu a chese tuto ye na enso so omo se bibimam ya no mo de omo ntijayo abimam akoma be se du na emom no kwasem so omambo kuro ni omambo din no an kan so se Ghana wo ma na omo je se bimam ya no de amai makoma be se edu eso pa na sa nu boni amamfo gusu atese wonom no ma ha dwene pa wasem penfo so hwe na omo pe ne pharmacy enso ebre abusuafo yebe drama no ensem we so na ye de anopa no si Akan Kaseibo no enso ede asi ama eyema chidwumadie enso abeto aso ede ama anopa ya boafo eye asubua de se konkono kwabena akim ena afe so eye Kwame Asante de ko Facebook live ena afe YouTube live okenkani eye me adwen
Pahene Kofi Mensa dwene papa na papa ende wanim kan. Kaseibo na si misi atia mo pi. Memamumo ni tie. You see, there are men who are really ready to marry.